ye classroom ene ye dwada Sɛdeɛ ye kano nie ora esi Ohene ene Jagri Boaz atrase Boaz CJ ekoye ebikoye Ebikoye mama na yegina steps no so ewo Adom building na emranya ba ko bisa me say hey uluma enti no e da so January mo pe point da be na be mo vo blidi ka ye udi bro nya na we fi say da chen Ati January no egina hodin yan kwa enti na kura na me say eko ene de to so radio no kakra hebitwa Boaz Sɛdeɛ ye kano nie Sɛdeɛ kanini na akura yatena Sɛdeɛ na Sɛdeɛ kanini masem bi se dikan ya se ye di nkomo beti se o me no bi di ano baba ye sa asem no ya metate pa ano baba ye ntokwa English no say verbal altercation se obi ka say ye di ano baba ye na one tiase sa anaso no nye sa na okire aye mfomso ano baba ye nye nkomudie ano baba ye nye asema ye breo wa sebia duasa ma wadwen koso pa yi wakasa ma wanu ma Biden den obuafu obunfu ye a wanom mai sa wobra wakasa ano baba ye ntokwa okay na ba ku bia last week na ye ka ho asem me yonko brebo amene no bomu tafrikusi brebo ya de ede ejise oyonko no ni di brebo no a anaso ne we brebo se mototun yu se moye no mpusu se mo di wo fufu di yu na jese eye bro yodo asem kosua yen tisa brofo a ye bokusua mon na jese eba sese bia duasa mo kwa kodie duru kra onene nam eti unnim na sumasem ono so nim wasumasem obi a onene kokoduru akire pa oyonko preko na nsem na ho ene abakwasem obi se mimisa nsusunie be ne dasa ne memenu won se ne di kan kra o kire ne ho ase asem no da ho asem bi da ho fritete eyensen na ho se akwada no anyi abeto ne papa no oye adwuma obehwe ne papa obehwe ne mama enye mrao ne mo yasen na ho convention ya ne sa manatna ho okay ne mo abakosem de English ni no American ni say history so straight akra dan tem ebia na abakosem no kwa ade a ye krukyira gu nkrata so abakosem no eye ade nso so ampempi no eka oman bi ho asem eka ahensem no ne ade a ne mo asem na ho de eye nipa na brabo boa manipa no shape nipa no manipa no nante okwan bi so o say de enya ne za o okay nti sikan a konfano che edi team form wa sentiment mu ya bakosema na sense na ho oh no ya bakosem okay ya bakosem okay na obi so se mimisa se ye di adura na anka ohwe se onum adura ya noa ewo ye friend sen ewo kuku mu a anase parasisa mu anase netisa obaka se manu maduro nemum no eduro die no nso so kakra ewo ntem unse maka se ye bokusu atafre eduro no ye di ni se ya himoto bia ne se ye odabo se ye osuno se ye nankan ya moto no ena aye solid ena oda to tekrema so ana ibu ograpo a ye di aduro no enyeza wo mene o ye twa o widi ye tetew ema moja ba na ye de aposa hwa na aduro no bi afa ho ni din a ye de friend say wadi aduro na ma fo nso se okotena Italy na ze Europe bi e obra woni nkrata na ze yentime nkyire wo ema ya ze akwane wadi aduro wa ben ho spiritual matters last one aye be kono ntokwa ne mentime ho asensusu ye wo mu ana ntokwa ene mentime ho ase disagreement eno ebetume de anobaba ya ba na ntokwa de ntokwa pa de battle okay matomen sabo wato nsabo me ekokoduru se eche ebai nkrofo bebre be ka ho na ntokwa no ano mrase ye wo
battle no yɛ sɛ yɛyɛ no nɛne ɔkyene yɛyɛ ne mu ɛtrɛ nyame mfa saa ma wobɛhwɛ na Burkina Faso ɛne bi Mali ɔma ko a yɛwɔ battle no yɛ nnɛdeɛ no sɛ bi amene wo anaasɛ ɛfa bi gyina ha na ɛfa bi gyina ha kɔtɔkɔ are battling House of Folk. Okay. Nti yɛde nnɛdeɛ no bɛsia sɛdeɛ yɛka no nie sɛ yɛ na hyɛ tuntum adwuma kakra wɔ hɔ ɛka ni ana ka hwene Dr. Jekum ɔpani a Kama Pharmaceuticals or the buyer and then I did not do nine. You didn't come up with a phone, a Kenny and a can, yeah. And if we have a back or to Adom TV. So, Essie, Boaz, Namisha, Yadamasa, Sɛdeɛ, Yɛka no nie.